Na be do enere nansa ye ba Friday no. Ye ba na almost 6 no na tumpam. Atwe na nanima na no be kan ye ho. Empepi na amafo bi bisa se aden na wara twa pan tintin aba sa ayi. Me chechim ye friend de eye nana Osei Bonsu. Emra Daasebre epe akonya na wasi bibi akire dewura otufo no. Odi akoti pa okasa man ona kasa ya etwa ono mi kokofo ahene na kasa ya eti a ye friend de edu jamfi na edu jamfi empene sukra enti ayira kokofo kasa wi no so so mark no se da bi anka mpono ke be ya anka rara fo kase fufu ni ye de ba ho o se nkunim da mai na tusu mienu ebi akoti tintin no a otufo ntimi ama o yi ni se ne ba rara obe jiro ma otufo se ne wa kan kire gwa ye kan sa ma kan se won dentimi ntina rara se asene binsi enye anti ye tutu ye na efi rara ba ya na enche ba ye tutu mi ensa mi kan se enne ayi aye ba ama akonya be na ye wura ehwe na abrasa fo are wa mpo no kan ya ti no hu ye wura ni ji na abrasa fo are wa so ni ji ye na ye hu enti se watu ntaso bi agu na so mu ekire du ifia obeka kire na ya di hu na me ya sure say ento anta wana obefre ya manum he ya na odi bi atwi na ya hu se na o man no ya de ko e me hwe ya me de ka kese na ba na nkarara ye hwe population ya wara na nka se de ka be ye num anansia na ka e wo se de bakrumu a ka we na mode aba do ka da ye mamu batika obehwe se wara mabunu anase rara man bebom aba behwe bibisi no kure na se yani obia be ba bet ebi no ha na chese anhye so entem ne se bo apa se yedi obia be jabi be jaho dabi kakra ye boabo no ebi kura mpo ne last minute om ka se o apu aso ntini ye nko ne ye mra ye pese wara ni biara ebeba ma obehwe amamre ye akanfo asantifo ye se fikunta se nti yedi obi jaho kura na se bi ya kakra yenso ya besua no ebekwa akoto amo no ye nipa ba akopɛ ye ayokofo na edikan aye tutu fi chefi na fie ebetra your friend etwa nso sa akotra for baba ye ntimi afa na ma no yese beba bia nche kra ye boabo ho e bia de bus for na beba okay so be rarani a den na rarani se missing den na me fa kwa me se me rarani na fa me santini yo obi bia o fi rara a o ya santini ese ma na niji ni ntese o ma wa na niji se ne di ka o ya santini a osom golden stool a osom otumfo yewura o se tutu oti akunya kokoso I said rara understanding bi na eniwo ya nyema bi na enwan bi ye se adwunu se ye di agade ye di na de make sipi se rara ye di agade otumfo bonfu ye o se ekotra ba bi etra no ya tra ho ye ekotra nyema sisa ye tra sisa se bi ka frache agade ne ya start ye ne be mfie ahenan ni ekoi o sisa na nye ye se bi ka frache obi adon papa afuo obi papa ni wa wafa ne dan o papa ni wa wafa na japade me se mi ye me ma me fi aje kokoro ni ene ka meka sinka mo ma me ni jase ne se kuma se kor ba bi wo wa o mo di agade pepepe bantama ne adum na o mo di agade ene ye friend mama adwa no wo obi an so ai friend o di se ba force so na mama adwa no di anya ade ayechi ekwapem kure tesa ho me da se ye tra ekwapem so na bia ho kwampo ne ye fa bi free because ye be me kura ye so friend ya no ba enti me nya bo pro so mampondi den na me friend ya no ba nya asantidi enso me papa ene mama efiri ara enti ba bia ye tra na bia na edi ni bi ni afane akọ na me kasi so bi say your rara ye 40 years kakra bi na timi du rara so what the 40 years na say man 40 years na che say obedu no what the 80 years enti ye di bi ja ho no ni ye fa bi ka ho ti entrance boko ni ye fa nso mu ye rara ye say ye na nanu ma hyehyɛ no ye manye ahoaho say o ma gya sasetam say ato ama ye mema ye ntata nyema bi anti ase no betimi ye ohene bi no akyerɛkyerɛ mu say bi ru a okodo papa fu na so say picture pass what we da me say bisa say rara da ben na ye nhwɛ mo empinifre no mu say meka bibi akyerɛ ye rara man na me da ase wa bisa sase me otufu ahyɛbo o say ye kura breto piesie bia ya afinatwi enko na nyina ye nhwɛ na nim obɛfrɛ no manum ya
na nsɛm nyina no waka nti ɔnya kapɛ ne yɛbɔ da wu na wow no ma wo otumfo mu aso na kyerɛ sɛ ɔmpɛ rawa yi ɔmpɛ sɛ ɔbɛso otumfo so otumfo bɛka bia nyina bɛdi so nti yɛntwɛ sɛ this year bɛdi akwantitintia pɛpɛpɛ me ma wano ponsi this year yɛdi akwantitintia yɛyɛ nyɛma mmienu abɔmɔ no mu no nti this month ne July yɛ busy week yɛhyia otumfo na yɛaka bi kyerɛ wie ɛbɛyɛ nyɛma ntɛm na yɛayɛ Daasebre asarban yie na yɛadi akwantitintia so sɛne yɛbɛyɛ ne sɛ yɛyɛ Daasebre asarban yie wie pɛ na yɛde akwantitintia so ɛtoa so sɛ the following week na yɛde toa so sɛna obi ne sɛ ka nkɔm obi wa bɛsɛ ɔda no ase Baby kind, meda continue ase. Sɛ ɛyɛ mmeretia mu nyɛma bibiri a wayɛ ama rara. Ɔbɛsɛ wɔsi council akyerɛ. Na sɛ so na ɔyɛ ina rose no yɛntwe dwa bi mu anda de. Enyina ɔyɛ sɛ na otumfoɔ. Yɛhwɛ ɔbɔ sɛ otumfoɔ na ba bi bi council na no. Nti yɛdi Amerika paa sɛ yɛbɛsiesie kuro no ansa yɛwura aba afa no. Na ɛto so mmienu meda rara man nyinaa ase. Ɛnyɛ asɛm ketewa. Ɛne sɛ rara man ɔmtumi bɛ every gym break piece Daasebre Osei Bonsu me do bibia na otimi bai obi bibia o yiska eboa ya yefa basket si ase na ohu me bai me do bibia ase me da won so o twamfo ni na ase Fred me da was na you be sure rara you be sure that's